mana bosome pe masama me de koro no se bosome duru na aye yi amame a me pa cha ode me de to so no onfa se anya yi a meniska dwanya me kase ni asem me komi fie asomdwem asem eye tie asem bi ya ne fie odofo tutumika na bra media metumi wonso se me ba na maba beboa odoma nkoma mfa me so emoa na di yie na brabo asase so anyina se wa ni yie a me ka no korati o se ohia aya aboa eni kwase ebo ne din na metumi wonso se odoma nkoma mfa me so na emoa eye ntiato maka kire wo bomode na hia me na bo obi nso amane na obi nso mo obi amane se adwada kosi me da bia sika dwanya me kase atena se me no obedi ya hyemu me pa cho me da ase asopa hoyi encha asemtie bye bye. Tumfo sika dwanya me kase ase se aya ne pene nenso ode enefefe e de akyeye dwumadi a wani guso a wo hwe eye tete Atimpon dwumadi e na wani guso a wo hwe me be se wo je papa number ebra ye be ko papa wo je papa number ne ye 0553 011926 misi subiem se 0553 011926 eya tete Atimpon dwumadi e na wani guso a wo hwe ansa na ye be ko papa nchen no me wonchia ba akomienu bi a me pese me chia me maame fosti e wodi aso dunkwaw me chia ma fosti e wodunkwaw di aso na masanso akoso achia me ankasa me piesie frimpoma one ne kunu tenkunan we ne nchia me de chia wo mu me sensi papa line so biem 0553 011926 efese dwumadie wani je hu se wo beboa ye ne ana wo beso ya sene a se wo pese ye bo wadwaton de hu dawuro edemawo a me pa cho fasa number ya me san de atodwe 0553 011926 fasa number no na wo ne ye ntwetwe nkomo ekwan wo mu ema wo ansa na ye bekọ papa nchen papa me mo akọba e de wo ba tete Atimpon dwumadie so mejo so me do fo na ho te sei ebre bia me ne ubehia bia me hu ade foforo wo mu wo hu aya fe pa na asafu ma ho te sei everlasting power palace members so mu nyina ho ye ye do doma nkoma ase papa ye wiase a ye wei eniema bi koso na wo ye sunsum nipa me pese me busa o na me ne manyansafo atiefo nimdifo a badwen ma wo mu hwe programi o ha vida obi so wakoye saade ne bi ma saade ne ha no enti me pese me busa wo se aso apam eda onipa ene honhom ntem papa we ni ade a eha nipa bebre enti me pese wo ye sunsum nipa me busa wo se apam eda honhom ni nipa ntem kire ye mu kakra yo abusuafo ajansra onipa bi a waje bre no watena se no wotie me dia na odi foskadwa na miwura mesom no ye frɛ no Yashua Hamashiach so odi ne din no translate batwi mu a eye sikadwa nya mekase ba kopɛ enti abusua ajansra obi a na ansana mekasa na mechia me ame nana ba fo sumankwa ahene otumfo sumankwa ahene ba kopɛ ba fo okugya wasu eja wada ma mechia wo na ma chia me ayerebi ewo Kumase asafo ahemfie oluma mechia wo na me wi amachia ba for my re hene ewo Kumase asafo ahemfie na ma chia ma ahemfo nyina ene obi a waje bre no watena se no wotie me lady me pa cho me da se obisa asem na program yi ya to ne din say breaching of contract between man and the spirits. Breaching of contracts between man and the spirits. Lady obisa asem me pa cho abusuya obia nya botre na wontie sa ensem we bi lady ye wo abusuya bi wo ho a aka ne no na enipa e wo abusuya no ba na sika enim nokre enti abusuya no mpanimfo e ya adwene se ye be kwa akopɛ honhom bi na ya ma honhom na ba ye kanifo e de ama abusuya we se de be ya abusuya no ye benya sika ewom because abusuya bi wo ba bi etimi kwa awo so obawu bebre na sika nim enti edru sa bre se ye hia sika enipa nko a ye nya sika je se ye kwa abese abo enti akana ne de na wo ho pa
enti abusua pani ne timi ne abusua ne nyina ya akwan se da bi saa na tie de enkope honhom bi a ye ne be kwa pam na honhom na ba beboa yen enti bi amokọ a apam no eye onipa ene honhom ene be kro se wo kokope honhom no eye wo na akope honhom mpew eye wo na akope no so na akope no a odemra ene ye adwuma na mo se honhom na kasa fra wodi a ya na emre ne ho efisa memetu yi meja eneme na fra me me pa cho wa ma memra Debi eye ono na fra me se opese ode me ye adwuma tie ne ye o ono na ofra me se opese ode me ye adwuma se o study bible no a God of Israel that is Yahweh ebra ofra Moses no wa ma ne mra wa ma ne mra tie de ntie wa ma ne mra nie o nhye mra kete bi mfa ma o se sa mra we so obusu amaye o se Debi adwuma ye no ono ye no adwuma ne mu mra enti etese me ne maja eye adwuma yi na bia obi di asem aba na asem na ba beto we ne na maka kire eja na eja akwakoye eja akoye wi na me de mensense mbo se me na me ye eba sa eja na ne die wo hen enti wo gie ne monyam afade a ho na mra ne ye adwuma what you say na mo se adwuma ba na eja akoye na adwuma na me betena me kaso en monyam nyina nka skedwa nyama kase a me pa cho me ne eja ni asem eja nya me bone na mo se me na me kope sunsum ne di a ono de wotere ba bi onya na adwen se opem adamfo eya me na me ko se me kope ne moa enti se me ko kope ne moa de a ono be hyemra de ama me enti abusua ne bi wo ho a abusua ne hyeda kope honhom bi se ebi a honhom asomasi ya ha oni ye odom ba ye ni sika enti apese obeboa ye na be kanifo ema ye na obeboa ye ma ye nya sika eno sa na basa honhom no o hyemra abusua bi nso ana sika wom na enipa nim honhom ne timi hyemra say okay mebre sika na se na mama modom na dom aba enti oba timi kwa wo so oba ba ku timi wo ba 10 13 15 sabre no ba ma bi timi wo more than 35 50 any ade o penipa sabre na ye fom djuma enti so wo sika na woni enipa unse sabre so na ekon so ye dai e wo ho enti spirit ne hyemra e de ma abusua no na de ehom nie ebi oba kire se lady mamenka no krencha public no spirit bi adidi honhom bi adidi honhom bi awade ope ebi pensa ebi pe odwan ahonhom akese no omo aduane pa ye dwan ebi di nantwie obi wo ho odi akokọ obi di kosua enti oba hyese bi a afi bi am bema mo odwan baako na fruit nso aya na omudi ana fruit no ya na ye India ahonhom no India ahonhom na pesa fruit no wow ba ya bi memu ha de okay so fa honhom a wo bi memu ha de a most of times no bebre na pe moja sam aya na nipa sam wo mana ya bi memu ha de spirit bi e wo bi memu ha ana say yan fa the spirit of free Ghana on penipa spirit bi open nipa bi ya honhom e kofa ne free outside foreign spirits no okay honhom free on my bi so no akotu honhom bi free mefa so akotu honhom free Togo na ba ha ono de ansa no no betime operate no on say yes when you go to Rome do what the Romans do okay enti ansa na honhom free Togo na so free on my bi so e betime ba operate o Ghana ha no okay Jesus keep permission every Ghana nyame ne ho omonso yesa I'm telling you wow because you want to be sorry free Ghana so ko abroche na ko ya wo de umra emra wo Ghana ha nya bi na wo Britain okay Ghana mra ene Britain mra difference wom okay enti ebi a say wutimi to ball agu ba bia Britain ko to gu ya be chew okay what you say enti ba bia na ho mra enti spirit na o free ba bi ba no onu so ba be sha Ghana mra na se enti so betime operate a omo na ya na demand a human blood enti mama mfa nko mama nchemu ye say ebi na abusua bi ne honhom bi akwakoye apam o se ye penipa ye pedom na honhom no abre sika na se no ama modom o se afi bi ya medu odwan ana afi bi ya mepekrama baako okay enti di oda abusua na no ono de de mra ne hye ne nsa okay enti bi o se anopa bi amosori amungu nsa emfa mame okay mompa ya mo bebo mo de nsa ebi wo ho mo de nsa ufuo okay spirit bi wo ho mo pe spirit wo mo free esrem no
ya na most times omu pepito okay wo be kire wo ade a ope no ono no wo be kire onye wo na be kire no okay enti se ono ko sa apam no se we ni ade a mepe enti mo mfa mame na abusua no nyina ate ase na bia nipa no oye abusua no kandifo no ya ka na abusua pani no ono ate ase se okay ene me sore anopa se na meye anwumere bia se na meye afi bia duru a the spirit ni demand na say ya dai ya de ma no okay sabre no mu ne honhom na nante ama honhom na bre omu nipa na se honhom na bre omu sika de omu pe o de ama ho ebi obusua pani ni hu ye no de obedi ade no wo se me de me ye kristo ni ana se sumu we se na me de mitira kohjem enti honhom no a obebo ye fie no sa honhom me ni asem me pa to ye sa etese wa break contract a breaching of covenant a pam and a da home and abusian entem. Okay. What you say? You are abusia pam and you want individual covenant. Okay. So be a minimum copper me home. Me say home woman upon me ho buying. So home about the bomb ho buyer. A be a me demand say home as mercy. And your men are me benante. Me you a be a me say. And your men are me no nante. Okay. Me you me man ka ho. Okay. Na some you me maka ho a. De be ye ebi a memeti ase de obebo me yire ne me ma ho ban na mo da mewu no me no contract no ya wie ana me no apam no covenant no etwam enti entomente me yire ene me ma so ma fa akadia na amawa wonu omu ni asem okay anu ye nipa ene ho na pam okay o se ase nyame ya pam kurafo nyankopon no kwasem enti nyame na ane be kosa apam no wate ase enti se nipa ne kroko firi mu a nyame no o he nipa ne biu ada nipa ne bewu no wone nipa no apam no wawie papa senti on setete no obi wo hono a efie bi wo ho a yesi sika wo fie ni mu pa nanso sa nipa ne wuye no na chi aya basa wasisi dan ne nyina adwura gu ni dan ne yemfa anya wibiem efe ya bodin a yesi nipa so masi fie enso wona na wa akire no esansa wan kire won de amamra ani amane yesese wo yenti no na tese ajapade ne nyina aye basa sabi na papa woni ye eken ya let me patch up that say eja bi wadwem me patch tie me onsa na me ka asem say eya me na me kopeye honhom me se me na mape enti sa me pa honhom ne dia me say ada mewu no me ne honhom ne ni asem bi o honhom ne mfiri me fie no onko sa honhom ne trase ya o tra fie ho a ese ya amamra ne yedai ema no enti at the moment a me mewu no obi ani won mo beya amamra di ama honhom no enti asa honhom ne ko na enhya da honie eba sa enhira bi osira me enmonya bi a menya ye sa me hu se kim esa nsema fo obi ansime na so na obi antama konwa so anya amamra ma honhom ne nti ajapade bi ode man bia honhom ne timi se no ansa no akọ wow yes enti obi won mo ayeso wo skapa ba wo wuye no ni sika nyina asai obi won mo wo bewuo no wo companies bebre ba wo wuye ne manu bedi ade no companies ni nyina break down won ti ase eye apamu wani pa ne honhom no koye na ama na basa na abusua bi nso ho a omukọ nhye se abusua pa ni wewu a se de obedi ade no onso to honhom no amamre no so afi bi adu ese ma honhom no odwan ana abusumi bi ase ne ese ye de ema honhom no ye wa amamre di ma honhom no ebi abusua ne mpadinfo no wu ye no enkora na ba ye no se ye de yetira ko hye Kristo so mu ya ye Kristofo enti sa nhye no ya na nanom ne ahonhom ne ko ye no ye de ye ni so biewu sa wa ni so biewu a ye breaching of covenant woni honhom na wa fi efio no wonna nyasem enti basa hwe mamanka no korankyerɛw abusua Yesu yebisa na sembi wo se yemfa Kaiser de anya dai ema Kaiser ne yemfa de anya me de enso nya dai ema no tie ne ye ya no obi se me ye Kristo ni enti me de me ye Kristo ni de otimi mu no oso che de owiase I'm telling you abusua na obefiri mu no ka wo se nhye bi da ho ebi kura wo ba ya wo se ye Kristo ni no ansa ne ba wo kura no there was a negotiation between wawofo and who wo fi ho ansa na wo beba enti se ebi ameka se wo ye honhom na dia wo ba wo ba ye no wo se wo ni ma me no papa anase abusua ni hye so wo ni so biew wo de wo anka sa de wo de nanam se ekoba sa me pato no honhom na nya
There's no amount of prayer bebo. Ma yemfa phone call ne kakra. Okay. Ebia na obi hwe me opese obadwumadie yi so. Number ye didi dwumani 0553 011926. Mrs. Subiem say 0553 011926. Se wo how bia ebra ye gusu a ye hwe ya ana wo hwe ya afre ye na ye ne papa entwetwe ho nkomo me da wase papa mpa cha to aso mame Yo abusia ebra obi anya ma ala eso de me pa cha tie me abusia bi ho a wona ho homa tie abusia no manya problem tie ne ye we ayade a ha gidi for pa ha wona ha nya me somfo bebre wase adenti na me bom pa ye nanso me problem entimi solve e solve enye ye entimi solve tie ne yo o problem entimi solve da dia tie ne se papa mpa cha hello Good evening. Good evening, me don for me pacho. Udi ni baby a wokasa free. Me la. Me don me pacho kasa mayenti wo haw ni sei. Pacho yes me how me but na papa no e kan no pese me kwati bi. Okay, me pacho yenko. No kan no e ni kwepa. Okay. Ni kwepa because ibia o ma mi na so papa. E kwa bi o lebi. Ana ho ba we as we but who know when say oh me sunya ya me sunu kwampo wo sunu papa bi disem e bi ya me sunu kwampo wo sunu papa bi na o ya me sunya mi a tina no e bi o ma mi ne ho ase o pele ho a wo na ukobre No kwasem. o mi ne ho pele ho wo na na o bre because e bi o ma mi no baka che o se si ani di wo aso me sunya mi yeah, me so papa bi. Okay. Ntine pale kanu ene kure ti yo yin tinu. Ai. Nyame onhyira pa no onye wakoma so ade ma why. Amen. Hello. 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 Good evening. Good evening. Me don for me pa cha odi ni ba bia wo kasa free. Okay. Okay. Me don't for young. Me pase me bisa so say dia work ni ndego na me ye ni fe bia e kwa sore me tai e bo afọ dia the bomb fire come and so e come here for say de bia me ye duma ba apene beto no that Papa me ma won kasanche ebre ne ye didi dwumadie ntimi ma won kasanche ye pon a fa papa number no na fra no na o ha bia wo bia no susu wo kire no na omo a why mase bebre papa 0553011926 0553011926 oba so aye be fa papa ebra wo bia nya ma ye die. Hello sweetie. Hello. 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 Hello, yeah, Obapa. Hello. Hello, Oba Fefe. Udi ni baby a wakasa free. Meta chon kasa free Kumasi. Kumasi so bro no benso a. Ache mo wo krono. Ya de radio ase. Mesra udi de say. Ache fa me Sandra. O how ne say me pa chawo. Meta cho. Problem na mo ye no. Okay. Kese ni e fi asem pepepe. Me na nabi. Omo yentafo. So mo yentafo. Eno makwa ya bangu sede ya manu. That is say ye na de no. Han so ye. E wo fi wo. Awari aye hebi. We ye djuma so na ye basa. Ma me ma won kasanche ye wo Kumasi sokoban. Kumasi sokoban na ye wo me pa chawo. Ye wi adwumadie ya fra ye na ye ne won twetwe nkomo why time na ye de ye adwuma me da se bebre. Okay. Papa obi anya ma ye de ye nko. Okay. Hello. Me do fun pacho obi anya ma nti ye. Okay. Let me pacho me da say. Asem we say on. Also can call Lamentation chapter 5. Hello. Hello, good evening, me do for. Mama, afudin kawo. On kan won so me do na ho te say papa. Pacho nyanya do ho yo ba solo ni. Solo wo hu ye de.
Bacho bunyamya domoko ma. Ya de schedule nyame kese ase. Me bacho de o pese wo kan ha. Boko wa me. Ena de radio ban hu ne me papa. Oh, nice. This program the program is papa. O shira won so pa me dofo. Ya be ka sawai. Me da ase. Papa, obi nya bye. Papa obi ma ya yenko. Let me pacho me da ase. Me go to quotation be Lamentation chapter 5 verse 1. E kame akoye se e Christopher kuta Bible ba yenkai. No kwasam we. Show ma menka no krenche o se Bible si nyame ye honhom. Enti nyame onkasa ntias ne ho. Hello. Hello. Good evening, medo. Evening. If I tell baby I will kasa free. Would you baby I will kasa free? I will be your family Ibrahim. Kasa free Afrancho. Okay, Kumasi here. Atamna na makane de enukrepa na makane. So esa me hwe me kira kwan na maba ha. Ya wo Kumasi sokoban. Enti ye wi a fa ye number na wafre si so no. Wi a na wafre ye why medo. Me da se bebre se wanye sutie di amai. Okay, lady. Problem we a problem wa nipa bebre. Kwasam o papa. Nipa bebre gu aso dem sofa. Ah. Me pa cho tie ne ye. Ye ni nyame ye de ye asore. Ene ye wo nyame ye wote abosomfie. Dabi. Bible no kan one specify say ye wo nyame ye wo aso dem, ne wo nyame ye wote abosomfie. Papa sam we de wo kan Christopher ne wo be konto kwapa o. Me pa cho me ye spiritualist. me so fudie amedie no. Da bia me ka cho say me ma so fudie no. Enya Bible school so fudie. Me de ye honhom. De Moses ekofa baaye no. Sa honhom na me de ye adwuma. Okay. Enti me de me ka asem a me nka na Bible school asem. E na Bible say me de ente saa. Me kuta honhom. Enti me ne honhom na ko na kra na. Hello, medafo. Hello. Wenti mi anyina so. Hello. Hello. Eva cho wenti mi anyina so papa yemko. Enti tie ne yo. Ahoma ne so ayeto. Me nsam a meka no. Mesese wantie me ye no ahwe yi abeka sa akwai enti wo yesofo. Me pato da bia meka asem sesenka na Moses ti ase a enko ye konfo pani, ko ye konfo direct. No kre. Because Yashua ne sum no a ena Ghana fo sum no enya sa na Yashua ne sum no tie. Dabi. Tie ne ye. Yashua ne sum no ente sa. Obi peska no akotra so dem. Say Ewurade ma Abraham nshira ne bi. Ewurade ma Abraham nshira. Bisa kwaya Abraham fa so a ode benya asa nshira no. Yashua ne sum no ente sa de wo sum no. Enti me meka masama meka ne sa de menim. Menka de obi aka kire me. Tie ne yo. Enti abusia ena meka sa kire o se ma wani na ho na hwe ne amayie. Na sa pam we a eda nipa na ho ntem no nipa bebre. Me pacho enfo ho ne nyameso a wo som. Ena ohiri baba no enu nso bu case no. Empire me bofra no pa kosi anopa. Me pacho entimi nso bu case. Papa obi wo ho wa bo mpa ya ma ne fa achia. Ni mu nyina ya ne ya. Ohawa da ne so no sa haw na da so da ne so. Osofo bia obeba asase su ha bia. Opese wokọ ne nchen. Opese wokọ sofo ne nchen na wokọkọji bibi. Wanante ade ote an wote. Papa ne bie nsam so kire ya pa. De o mu ne say. Woni pa bia sa hawo bi atene so no. Won yo na kira kwan. Wo hwe na kira kwan a. Emua bia opa bia ja be fam so aboa wo. Tie ne ye pa. Wo hwe na kira kwan a mua bia wo pa bia ja be fam so aboa wo. Enti abusia entra wo to so. Meka cho se kom de wo. Na bia ni si wona di na so uni. Na be ye deda ana be bompaya. Me pa cho empai bonti mi nhye ni pa furuma. Amani pa me. E kom de wo a anu adura ne se didi. Wo didi a e kom ne to atwa. So wo hu sa twa ya hu abasisi a sema ba ba akopɛ. Abusia waje bra na wo hweme. Media ne skadwa nyame kese. Odoman kuma bo so ne asase a. Ya fra na obo ade no, ne de hye konkron eneme. Ana odoman kuma soma me wo nkyɛn. Same mfa asomdwe nsɛm emraw. Asomdwe nsɛm a mede na ma ene san. Odofo me ka bibia cho sa abrabo a yebo ye mana kwawo. Ewiase na ho kwawo. Ansa na bebo bra na obetimi ade yie. Ne diso bibi ta akire. Ema obi ntrase na adaw. Mo obi nkasa nwa adwenem. Abrabo na yebo no.
tie ne ye ɛyɛ me na me bɔ bra nya yɛn ne yɛ bɔ bra adeɛ baako na master di owi ase ne sɛ hia wa enkasa hia yɛn yɛn sɛ sika ne ho enso nkrɔfo si na esi adan wo tena se ama ado hia ne ahokyere akɔ akɔwu ɛno nti na maba bepiem sɛ ɛnam de asɛm dɛ te sɛ yɛ nam de brɛ wo tutumrika na bra na bɔ mmɔden sɛ efiri juada kosi memene da anwumere 5:30 to 6 bɔ mmɔden sɛ ɔde wo TV ne bɛto kuma wo TV na deɛ me no ɛka ne sɛ mema sɛ ɔde me nton adeɛ wɔ hɔ na mo me yɛ nkyiatoɔ obi sɛ ɔba wiase oni adanse da mepɛ sɛ ɔba wo saa nipa na mehia ɔbra me nto nkyia na nsa na bɛdwere sɛ me economy no sikadwa nyame kɛse akɔto nkyia no mepɛ sɛ ɔkɔ lawyer nkyɛn wo lawyer akɔ ne nkyɛn wo ni lawyer nso akɔpɛ bi na ɔmmɔ pepa mfama wo sɛ me ne sikadwa nyame kɛse kɔ akɔto nkyia me ma no boso mepɛ masɛm a mede korɔ no sɛ boso me duru no ayɛ yi ama me a mepɛ sɛ ɔde mede to so no ɔmfa sɛ anyɛ yi a me ne sikadwa nyame kɛse ni asɛm me kɔ me fie asomdue mu asɛm ɛyɛ tietie asɛm bi yɛ ne fie ɔdɔfo tutumrika na bra media metu me wanso sɛ me ba na maba bɛboa wo ɔdoma nkoma mfa me so ɛmoa wo na di yie na brabɔ asase so anyina sɛ wo ani yie a me ka no korɛ kyerɛ sɛ ohia ɛyɛ aboa ɛni kwase ebo ne din na metu me wanso sɛ ɔdoma nkoma mfa me so na ɔmoa wo ɛyɛ ntiato maka kyerɛ wo bɔmɔden na hyia me na bo obi nso amane na obi nso mo obi amane sɛ adwuada kosi memene da bia no sikadwa nyame kɛse atena se me ne obedi ahyia mu me pa kyɔ me da ase asopa ho yi ɛnkyɛ asɛm tie bye bye. Abusia waje bra na wo hwɛ me. Me dia ne sikadwa nyame kɛse. Ɔdoma nkoma bɔ so ne asase a. Ya frɛ no ɔbɔ ade no, ne de hye konkron ene me. Ana ɔdoma nkoma soma me wo nkyɛn. Sa me mfa asomdue nsɛm emrɛw. Asomdue nsɛm a me de nam ene sɛn. Ɔdɔfo me ka bibia kyɛw sɛ abrabɔ a yɛbɔ yɛ mana kwawo. Ewiase na ho kwawo. Ansa na bɛbɔ bra na obetimi ade yie. Ne de so bibi ta akyire. Ɛmo obi ntena se na adaw. Mo bi nkasa nwa adwenem abrabɔ na yɛ bɔ no tie ne ye ɛyɛ me na me bɔ bra nya yɛn ne yɛ bɔ bra adeɛ baako na master di owi ase ne sɛ hia wa enkasa hia yɛn yɛn sɛ sika ne ho enso nkrɔfo si na esi adan wo tena se ama ado hia ne ahokyere akɔ akɔwu ɛno nti na maba bepiem sɛ ɛnam de asɛm dɛ te sɛ yɛ nam de brɛ wo tutumrika na bra na bɔ mmɔden sɛ efiri juada kosi memene da anwumere 5:30 to 6 bɔmɔden sɛ ɔde wo TV ne bɛto kuma wo TV na deɛ me no ɛka ne sɛ mema sɛ ɔde me nton adeɛ wɔ hɔ na mmom meyɛ nkyiatoɔ obi sɛ ɔba wiase oni adanseɛ da mepɛ sɛ ɔba wo saa nipa na mehia ɔbra me nto nkyia na nsa na bɛdwere sɛ me economy no sikadwa nyame kɛse akɔto nkyia no mepɛ sɛ ɔkɔ lawyer nkyɛn wo lawyer akɔ ne nkyɛn wo ni lawyer nso akɔpɛ bi na ɔmmɔ pepa mfama wo sɛ me ne sikadwa nyame kɛse kɔ akɔto nkyia me ma no boso mepɛ masɛm a mede korɔ no sɛ boso me duru no ayɛ yi ama me a mepɛ sɛ ɔde mede to so no ɔmfa sɛ anyɛ yi a me ne sikadwa nyame kɛse ni asɛm me kɔ me fie asomdue mu asɛm ɛyɛ tietie asɛm bi yɛ ne fie ɔdɔfo tutumrika na bra media metu me wanso sɛ me ba na maba bɛboa wo ɔdoma nkoma mfa me so ɛmoa wo na di yie na brabɔ asase so anyina sɛ wo ani yie a me ka no korɛ kyerɛ sɛ ohia ɛyɛ aboa ɛni kwase ebo ne din na metu me wanso sɛ ɔdoma nkoma mfa me so na ɔmoa wo ɛyɛ ntiato maka kyerɛ wo bɔmɔden na hyia me na bo obi nso amane na obi nso mo obi amane sɛ adwuada kosi memene da bia no sikadwa nyame kɛse atena se me ne obedi ahyia mu me pa kyɔ me da ase asopa ho yi ɛnkyɛ asɛm tie bye bye. Abusia waje bra na wo hwɛ me. Me dia ne sikadwa nyame kɛse. Ɔdoma nkoma bɔ so ne asase a. Ya frɛ no ɔbɔ ade no, ne de hye konkron ene me. Ana ɔdoma nkoma soma me wo nkyɛn. Sa me mfa asomdue nsɛm emrɛw. Asomdue nsɛm a me de nam ene sɛn. Ɔdɔfo me ka bibia kyɛw sɛ abrabɔ a yɛbɔ yɛ mana kwawo. Yada mo ase sɛ mo atena se atwɛn yɛn. Mo a wonim kanea na yɛde di dwuma. Ɛbɔ n'ani kakra. Papa na yɛ to ansɛm ne so mesrɛw. Baabi a yɛduru yɛ no mahwɛfoɔ ne matiefo. We de adwuma die we de. Yɛbɛsa atoa so biem yɛde part 2 ɛbɛbrɛ mu. Monta me twuku mfa twɛn yɛ wɔ part 2 mu. Papa mpakyɛw yɛnkɔ. Yo abusiafo momfa nkyɛ kanea ne bɔ n'ani kakra. Aha. Sɛ phone calls no enya abakora eguso ba na eba menim sɛ nipa bebre wɔ saa problems we ɛno nti na agya de ma bepiem sɛ memra na ma mɛboa wiase sɛ de ɛbɛyɛ a
problems ni pe fam no ye betimi ayi afiri ho ama ahoto atimi aba abusua enkoma ye de etie ni ye menu ya mesrawo enkasem ye kristoni enti ade bia metwe afa so bible na ka kire o say de otu mu no ososo de o wiase enti wo benya kristo yate ase ada na still our problem no kristo wonti me nyimfiri ho tie ni yo de ye kaza de na fama no. Hello. Hello. Wenti mi anyina so papa yemko. Abusue. De ye kaza de ye fama no. Na de nyame de enso yenya dai ye fama no. Na ho ani nyame na ho anso ne kaza no. Lamentation chapter 5. Wo say ye na janoma ye bone enso oni ho. Na ye ene yeso wona mumuyo. Enti ajanoma de niam bi to ho. Esansa na ye yese ya baya Christopher. Enti etwifa niam nyina so eno ne ye bre no. Nyame so ya so nya sa na ye so no. Tie ni ye. Hello. Good evening, Medafo. Udini baby a okasa free. Vaya ta me TV na to baby amoye, me TV amoye na. Onti ase a fato so kakra tena ho na hwe kakra ubemu de ye ka no. Uhunu wi a na wafre medase. Papa yemko. Let me pacho tie ni ye. Ebia no obi person follow ye. Pacho message ya ye koyin. Oko YouTube so a eye sika dwanya mekase TV ewo YouTube so me pacho sa message obenya enti nipa ofre ya so wonte ase no ya di cash ase dada ye ntimi nsanko achi papa on fresh sa number na wo frɛ 0453 011926 aha ye wi a obetumi afrɛ enkomo bi ya obi ebedi na me pacho sa ebi a wo sa problem we bia menu ya me so emfa nhya wo ho. There's no amount of prayer betimi alisa. Fasting to me breaki. Bibia ntimi breaki no. Jesus sunsum nipa because ade ye sunsuma de no. Ya de sunsuma de na to sunsuma de ho. No kwasem. And you can use your carnal mind to beat the spirit. Tieni ye. Enti se abusua bi ho na so mu nya problem a me pa cha abusua ni nyina mo ye ho no. Na mo na mehia me kwasi ada. E wo everlasting power palace. E wo Kumasi Sokoba Petuda. Abusia enso America ne say no emfa ni agro e di nipa bebre nya ama abusia bi wo a emu ma nya ware saa de wei abusia bi wo spirit na wa cross barrier bi say emu ma nya 50 years untimi cross 50 da wo cross ba fa wo bewu because apam na da ho mama e kom de ho no enti koma de na che na wo ankasa wo yi adwuma mu obi no nipa ne yi aduane wie no so ma obi ni ba enchanse mu nyina sa nipa na ba hurumu a mepacho se nipa no wo hye na ni bre so ani odwuma ma wo akatu ya so de ma no mfa ma no mepacho wo a woni obi so ni bre se ya mepacho be ja ma nipa no atran sa enya de be ya adwuma da bi yeso wo bia so ka ni bre no kwasem enti so hye hohom na ni bre a wono so de ni bre be ba so wo bu nkompo ko abusua no akai se ni mu a enka no bi abusua no tie asomdwem ba nipa na no serve spirit no esense abusua na ofi bi adura ye hohom ne ye na mamre ma no bibi odi ba ye bia mra bi a wo hye ye bia na abusua ne edi so pepepe at the moment abusua ne be ja sa de ma ne ye pe e ma hohom na ni bre enti insa se nkodi nhira beba no rather won fa nhira ma na mu atene nhira no na beda no me now don't be offended that be make asem we say hohom bia no wo ya bone. So person do bane. Papa me pacho bi abaso. Hello. Okay, papa me pacho kasa. Ti asem yo. Obi sori o se ho money. E na ho ma betre afie no odi e bone. Me pacho ebia na apam oni abusua ne ko ye no. Abusua ne mo ma break contract no. Anasa abusua ne break covenant no. Eja no akwaje sa de no. Omo de nhye bi to ho. E na sa nhye no nchirima na ba ye na ani so. Ebi so ho no mo a ya na bebre nso free ya mpanefo no etesa memi kuta hohom me hohom me kuta ekwa me fa so so no no manche me yire manche me ma ene manche obi a me de be hye me tirimu saa na mawu at the moment a mewu no obi bia ni ho obetime ahuru hohom no na mamre enna pede enti ebasa sekom de hohom ne pe na nani abre enti obesa me nchirima enti mu amudi ahohom akire mesra mo
ukonya ho bi na de ne ba fi a so person obeti obi a yi enipa baako so oba bi a nani da fam woni nante chense asuma mesum honhom anase me honhom bi wo ho ekwa me fa so asum ne nie sada bi mi ne fi a anase me ni ho a sa kwa we se so na so fa eyedai asum honhom na de si wanam so wo se si ya sa ni pa de betimi ato so ya mamre no ebasa sa mamre honhom ne nsaka na mamra woni abusuani ni asem obeto so ya papa na so anya ne sa na akoye se mesum honhom secret menche obi a abusua honhom de agreement is an agreement de ono ko ye no wan fa so wuwu a nipa na obedi ade no wan na so oto so wan to so a enhira na so de ba obetan abaye nnome ebasa abusua ni nyina be kese ye honhomone emfa ne bishop obebo mpaya mawo empire bon sofu bibia se kom de wa medical catch kom de wa eye aduane na so odie e kom de wa su kom kura se kom de wa wonum su a enya adwuma wonum nya ode enti de ho ne pe no momfa ma no fa de ye ho Caesar de ye dai fa ma no na fa de ye nyame de so ma no asomdwe beba obi wo ho no mo a wo se mabusua no se minim ho ho kuro wa busua no enti kwa ba so de be fa ye betime hu no honhom na mamre ena mane abusua bi wo mo pese nkomu hu no honhom na tiwade na nkomu de ka no anaso wo pese wo de honhom ne pe na nkomu de ama no me pa cho so be hu me ya honhom e wo fie no meseche eja da roma obeka honhom kro no e de a kire me obeka amamre a wo pe de wo pe ne de wo pe nyina obeka kire me na me so ba abusua na mane se ekwa we se so e de ye a ebe ma honhom na kuma to ne yem enti me tio sa akwa ne se mudi so a asomdwe ba tie ne ye me ne awu tie me memfa asoden ena me kristoni se me koye we a masombo so me pa cho madika ka cho se san enkanna Moses tie ase a enkoye bosom kan de sai enkoye konfopani asia pa koye konfopani se Abraham tie ase a enkoye konfo tie ne ye o wo Bible na ekuta won kenkai Koran no onfa nya adwuma de wo mo no ase kuta na adeje ho sachimina me pa cho nyame ye honhom enti ade nyame pe no onfa ma no a me pa cho ebe hawo wo kenkai Old Testament no a ebra Moses ko yi Israel for ba no wo mo mmra ne ahyede wo se mo nka hu se me ye mukunu ana mo so me ye meyire na me na mbayi mu firi nkoso mu enti se mo firi machi koso mu nyame mfuro bi a emusuo na beba eye wuo na mubewuo etuya enipadomu a Moses ko hu mu free mizimu nyina no ebro do madu bo sha asase no market upe nyame ne kumo mu nyina tie ne o nyame ne ote Bible no no okumo mu nyina adentira enye ne timu na ade o wade ka mamra ene ahyade wo se munye we mfa mame samoyi amenimu ni asem enhira na mubenya na mo samu jai dia ene mo ho bekyere mo enti abusu a wotie me maka cho susu fa Kristo sum kyekere ho o se be metrase a me so nim dodo bra ho se ne enkyere asofo na amoaye tie ne o asofo na amoaye na se sofo amoa wo a me pa cho wan kasa bo ho entre so da bra ho problem da bia me ka asem we se asore awutim na otu your tight etua ho korase ye bibia no so nya problem wa sofo na so de koda no ba won so ya kase bi ho a wo ko wura mu a yesi ba mo nko papa nchan papa preach church 15 minutes 20 minutes yesi mu simu tirase ne mo mpaye wo betia ne frum papa tuka wo kofie na da twetwe pimpiris no obeka to say ya mamo ha papa wo tia so da mu nim sofo number se problem ba me na de bra me se menya ho adwuma ma wo ba se oha ba dia se wo probia tua sika ma no a Bible school sofo na akwa tua ma no maybe obeka chem se me one man church abusia mesrawo media ba ma wo tie me abrabo na enko yie no ne nyinara ba bi afire nie covenant bi wo ho a anasa pam bi wo ho no mo a abusia na ofiri mu abusia na break sa covenant no se abusia ni nyina ntimi ntua na ma o ma media mesrawo wan kasa tumrika ne bra wo ba enya abusia ne be ho adwuma eya wo ne be yi utira free sa apama na se ya ba mu akwankyere ne ya che okwa be fa so obede ho na wo so otime e free na otime abobra pa abusia media na odi fo skadwa
me number nie 0553 011 926 me pacho person follow me a call YouTube so sika dwanya me kasi TV ewo YouTube sa message we da ho eja ya adumo a ebi ya kire be sa ba beto so because ya nwie ena ukọ TikTok nso a eye sika dwanya me kasi official ana se sika dwanya me kasi 1 TikTok account na emienu me pacho frame me a on sa be kame lady me pacho ebre ne nti that's papa wo obi a wo be chia na yen me chia me papa ne na agyin na ba chia me manyina aha me chia me manyina me ni titi me bakuma na na kweska agyan hraw ma chia ma hemfo nyina chia me ayere bi meja me chia wo ene mare hene me chia mo agya ya adom a kira ye behia me pacho me chia me kasama koda odi me chie me ba prekope kwakwa friye me sofo ketwa no me chia no ene na yere ene ma na ma chia Everlasting Power Palace emanyina ene wa wo hweme ene me abeka ko ba kope Alhaji Rauf Alasa Accra ni mama mobi me pacho me chia wo me pacho kira agya ya adom e besa ba bedi ehemu ye wie frɛ na fra ye no bedi nkomo no otumeka ba be hwe ni aboa wo agya nhraw me a me di dwumadi ehu chia me di the Lady Bex o china same time 5:30 to 6 o'clock and that was it. Bye bye. Abusia waje brana wo hweme me dia ne ska dwanya me kese odoma nkoma bo so ne asase a ya fra na oba ade no ne de